OKFM 101.7. Meda Celestin Donko asina enwa me the message bi by say how to avoid a wasted life. Na say obra na wo bɔ no won say wankasa wabrabo. So ho wankasa obra na ye wankasa wo dia. Usade a wo maame no papa na wo control. Wo mo na kyerɛ waduane a wo bedie. Atade a wo bɛhyɛ ebere sesa wo da. Wo mo na e control wo but wonya do stage bi a o maame no papa wo mu ni control bia wo so nyankopon korade wo a wo pɛ na wo bɛyɛ wo pa na abɛfa na sɛm wo pa wo mpɛ na sɛm enti medinsɛm bi ban sɛ ye wonye ma bi wo a wanhwa a wo de hu kowura mu a wo bɛsɛe wabrabɔ enti me can say how to avoid a wasted life na wonsɛe wabrabɔ na no na abai wo bi send me message sister Akosua eno o message na wo kan no metie pa na mom no sɛ yemfa ne sɛ masɛe mebre masɛe mabrabɔ my mistakes bebre metoto na monto bi a enya saa bre metimi aye ho den evi se message na wo de ban dia wo de ba ma wo mo a wo ma hye brase wo mo wo bre wo mo ye ne nkakra o betimi afade aba mo bra na ye wo bi mo wo ho a wo ma ye mfomso no awie wo ma ye mistakes no awie enti saa krofo no e de afuto na ade be ma mo ntia na message no wo mo na me de ma wo mo highly spiritual. This can only be favor. This can only be God. I'm winning every day. Oh, because His favor is smiling. And to me message, recovering from a wasted life, the comeback. Recovering from a wasted life, the comeback. Ebi ana wutie me why mistakes bebre e wo wabrabom wa wutimi se wasɛ wo bre wasɛ wabrabo me hia bai wo be sta Akosua me kosku me mame ne papa no mo hwɛ me pa na no mo tu me fo sɛ menya hwɛ na menyere me hunsua de mantie me de memasam sai na me mame yensa obi a papa nko mabrabo aye basa na me amebre me mame ne me papa nso wo mo wu aka me nko a be ma na me ne ne wo nkwada no anase we ya me ne wuwe me ne we o mo nyina me hu o mo kyira kwan etimi ankasa me bre eto da bia wutimi ye mistake bi na costo obehia obi o sister Akosua me ne obi koye adwuma me wie ne sika na mea mabrabɔ no sika nka me nsam da sika paase ese wo bobre sika ka wo nsam ebi mada da bia menya sika na ahye na ma me hu se sa nipa na me ne koye adwuma na sisie na me sisi no eno na edi machi saa enti to na bia sa wo hye wabrabɔ ma wutimu se wo ye mistakes bebre abai wo bi ka che o sister Akosua nya me mpene saa abortion de ma ye bi si ese oban ya abortion so baby ya abortion na achemia ene sa wo ba no so no no so ho abortion de maye bi pa ene magime ho ankasa na afa drum rebi na mekra metimu se me amaboho me ni padua no na maboho maame bi a ono wokọ Abidjan ekobo 22 na wo ka ne story e kire me no wo kyerem se Akosua na nya me pɛ no efse nkwada na ma wo mo na mema na nhye wo mo ntimi e madwe se nkrofo kɔ Abidjan ye mekobi na me so akɔkɔbo 22 bra ni bi na mekobo obi a na me baaye na me ba na me de yare na baaye ento se eto da bia wo betimi aye bibia ebetimi akosto a emu odin enti ebasa no a ede na wo be ye bra wo ankasa wonu ho ebra wo ankasa wo se wo sɛ wabrabɔ ebra wo ankasa wo sɛ wo sisi nkrofo wonu nkrofo anni ne yie ebi kura na wo kromfo ewria na ate nkrofo ada no na wiewia wo mo ba wo se wo hwe wabrabɔ a se de wabrabɔ asi ato ape no wo wonim se aba na wuduaye no ɛso akatua ɛna wucha no ba ma bi wo ware oba wo ware no wo ba ya ta wachi ene wa bobra obayi tepenten kwase de be ye besi wiye nyame ya adoma sika ba wonsem no ena a kire se wo obema ena wudidi machi na wo yere ne wo ma wo to wo mo twetwene baabi ena wudi ma foforo chi efise nanim se wo benya ahoden Akosua wieye ena wahu wa bofom wa ye mobo wo makora mpa woni mu ahwe won se wotimi ye mistakes bi wotimi ye niema bi a edurumre bi a na wo kora na brabo no wahu se ma waste my life I have lived a wasted life ma se me bre adwuma no mansua ne yie misika se man tutu ne yie me dia toto man fa sika nsie eto bia wutimi se na wo ya hantan wutu wo ya ma wo kyem so
we are just a prideful. Yakas will be arrogant. Na sa wodi ande ebro so utimi sa we prideful ankasa yankama sam yama woncham so wo obi antenetene eti sa wokota mene ma obi ade nani ahwewa na afede amena no wakwa kotomu e sa wutu ani entufo wo yere kura entufo wukunu ontufo o ma me no papa kan sam kire wa wontie eti enne wo wa hu se de wudu ya ene na wutwenti wo bre enti message ye ekoma sankrofo no a mo ye mistakes bebre na afei maduru ba bia ene ma ato apen ne ewo mu ne se eyemienu obi wo ho a woni ba ho so ebra wafom no asabre no you are still young wo bre enti wo betimi adane ne mani kakra ba ye wo bi mu ho a wo manyina wie waya akokora waya abrewa wontimi nya ababawa wontimi nya brante ene wo siesie enti ma men chance yem free empanifo no o maye nkokora na aye too late am wo mo no won waya akokora waya abrewa na ho odi nyina nsa 70 years 80 years ba wotewa o live in a life with regret enuhu nko na brabo no aye enuhu nko ma me ne papa wutie me wadawroma de echemu ne yentimi nkoye chi nkosesa no de edi kan esese wa wo gitum se eyampa ma mo me bra yie me ne nipa enni ne yie na me nsuro nyame na me ye ahantan na me ye ahomaso na me ye nipa bonefo na me tirim woden na me twetwe nipa nantin me gitum na mo me ye kromfo obi oye me papa me de boni na yi na ye enu ntina na mawie ye ayesei meji atom take responsibility sabre waya akokora waya abrewa adwuma bie ne ho a obetimi aye na emom no nimdie na kuta wo na papa memfa nkwa amenem enipa wo muti wo area ba bia wo kwa asore no ebra waje mfom so atom na wasre nyame hobone fache no bomodian say young people no obo ben wo no omo be share wo experience no de obetie ne betie de wontie no de jana life man waya wafam de enti adesuo na wonya no wabrabo mu asabre waya akokora waya abrewa aye enuhu nko ano mentena ho enye ema enkofa yare bebre emrew onyame asema ka se ye pemu ka ye bone yo ne kwafo ne tin ni so de beche yi etimegiri sa wo pemu ka onyame de beche wo na wo de chewa experience na wonya no wonananum bi wo ho anasa asafo wo mu area wote wuhia branch anasa ababa wo bi a wasiso a wo bobra no afre no na wo de wo ankasa wabrabo wo experience na wo de atunufo de atoso miensa wobetimi abompaye ama omo a wo ye wo mo bone no etre bia nipa kora wo ye ne bone no wawu eti odi ho mpo no wakone cha akopa ne chew ba se nipa na wo ye ne bone nipa wo sisi no wo yiri bia wo de ne fa akwan bone so wo kuru bia wo de ne fa akwan bone so wo nua bi wo maami bi wo sister bi wadwuma ye ni bi se nipa ne tiase a maami anase papa ko ne kopa ne chew de wo ye ne se onfa nchew fi se bia nipa no de a chew nenso oyawudie bi ewo ho ene wade bi a wo betimi nso aye na kosoa so bompa ye vise sabre wonyini wa hoode a wo no eyempa bo na betimi abo ena asafo num nso ye wo mpanifo bi te se Tesano Baptist Church ye wo senior citizens wo ho a wo mo dom mpanifo a wo mo so boa ye nyema koyenti bibi kakra bi a betimi aye wo nkokorabo wo mo de wabomu no ye efise aye too late untimi nya baba wo biem untimi nya brante biem na wakowachi akwakosiesie nti ye maame no ye papa no no a sabre aye nuhu nko a efise mu ye so many mistakes no mo de no na mamemra wo mo ye young no betimi aye bibi dia fa ho no take responsibility jitum se wafom na de etoso mienu nipa na waye ne bone ne bi kra na wo ye trotro driver me kan abrante bi kan story che wo se me de me kan ma obi so amfanya adwuma nipa ne de me kan na dwane wo de kan na dwane ankosi wo ye sabra wachi na be pacho eka bi wo ho esese wo tua bra betua be ye adwuma ne tua ebra wo take responsibility no wajitum se wo hia mo sabre ba bia wo gina no enti mo na wo hia ne se panye bia wo bu no panye bia wotim so ye nyansafo no wo betimi akona na se papa me ye weni na mese ho adom ani nyansa se nka wo beboa me a ye wo mpanifo bebre ho mpeso mo mento nkrofo wo betimi de ho abowo mo ena busa ho se adesua ben na menye free sa me sinto no memfom so na me ye no ede na menye free mu a mensan kotomu biem esese ehu hia pa fi se wansue bibi emfiri mu a obesa akwa akoto amana ne mu biem eti hye eno adesua ne yiyi ne benya kora kyerɛkyerɛ ne fato na ebeboa sabre ehemfo na wugina ba bia wugina no esese wo hu ba bia wugina wo current state no de aye no wabrabo no se bia wo ba bia wawo mienu wawo miensa ese nkora ne gu so ba ma na dwane agyawo ananse wo yesisifo nti usikasam nyina to apedo nsa so bibia mu a na aye basa busa ho se sabre ehemfo na wugina a 2% will move from A echo B. A dear na obey ye pe ho adesua ne nkyerɛkyerɛ
a wobetimi etu anamo adwuma bi na sesa wo hye ase a san ehye ase debom nipa na wo ye ne bone no so wo ho akọwachi na kopa nipa no echew na opa nipa no chew a mediri se ebra wo wadi kan pa wase nyankopon ho bone fache no wo kọ nipa no so ho a nipa no so betimi dia chew na bibi wo ha sesa wo ya na waye na aboa ena de to so biem fa hye wadwene mu se you want to be a better human being wo pese wo bo abrabo papa wo pese wo ye nipa papa enti wo ba betua na mo ebra no se nyame ho ahoden ebi se wo se my grace is sufficient for you onyame adom no wo ho se ebe hye wo den ebe boa wo amo ye ne nkakran na asiwie mema mfato abi a wo si so na wo disika to ade basa enti wo ansie ska ba sa bre no wo nhye da nyi wo 40s wo 50s adwuma bi a wo ye ne sabe wo betimi ahyase de asie 1 cd 2 cd no ye ne nkakran e wo se wo wasti wo 20s wo wasti wo 30s wo wasti wo 40s de den so enkachi wo won kwan de wo wade wo ahoden a wonya yarefo a wo nampamu idie wo betimi ahyase na waye ne kakra na wo de asie bomodin so wo be find ye fo bi accountability partner wo mo ye nkrofo bi a wo de wabra bokọ hye wo mo asese wo mo monitor wo mo ntentene wo mo muawo enti se wo chia na nipa na watwe e de wabakwam enti fabi pe accountability partner nipa no sa wo chia ana ba bia na emre bi na wo se kọ hwa na watwe adwena ba so sei oba afi se de wo twa sa na onim se na chia ba bia wonam na ehonye enti sa bra wakwam na nam se wo bo wadwene pose de wo ye no wonya biem na wakọ kotodwa nim ase nyame ho bone fache na wase no adom a ebe hye wo den e say Jesus Christ can say apart from me you can do nothing se menimu a wontimi nya hye na ho den ne beboa wo na de wo bekọ nkakra na edi nkonimdie nso abra nti wei ne niam a wo betimi aye na boawo ama se wunyanya akokora wunyanya abrewa na adaso ahoden wo ho a wonya yarefo a woda mpamfi so obi wa ne bone a wo ye no ene wada na yarefo da mpamu a wontimi yehwe ebi a wodi obetimi ahyase fesa ahoden bi wo ho na enkwa bi wo ho wo nkwa na wo wade obi aye mistake obi aye mfomso ne ehia ne se wo begi atomu na nipa na wutia ne na so bekwa kopa ne chew anasa ade na wo ye wo de hye wadwene mu se wonya BMT first of all o kan bro for customer take responsibility repent and apologize if you have to do so and here for na sabre wugina lessons be na wasua ede afrimu and here for na sabre wo pese wo kọ na hu nimdie ne hu na motu ene se hwehwe ne pe na etu hu na mo fa hye wadwene mu se sa de ne mpese metom biem etimese nyankopon ho ahoden na waboa me na me de manamo asisi yie na mfofo boni bia na matwam abrabobone ne adwenfi bia na mayi afrima dwenum na pe wo bia epanyini bia wo bu no ne nimdie wo soro na wo akọbre wo ho asehye ne na asese omo a wo no wontoto nkakra na megiri se nipa no nyansa pa wo de bema wo no ebeboa ma babia wo gina no 2 years to come 5 years to come 10 years to come no wabra bo besesa fisa wo won kwa na wo wade memma ho kwa ma ne waye na atwam no emma aniwuo enhye wadwiri mu guilt and shame emfa wabra bo na da bia ya tete ni awrahudie wontimi nkowachi enkosesa no na emmomu no you can change your future wontimi nsesa past no nanso oda chide wobetimi asesa no ebra wo nkwa na wonsanso ewa hoden we ni message amedema we recovering from a wasted life the comeback ewo ade achia bia edwumedie so okayfm 101.7